obi a ne tiri mo odene awo bibia no hwe one ne kasa ba ko mi no owa o yisi sa no ye ya hwe Dormaa hene ne bibia no video bi o bia ya mo hwe se enipa otu anawo baako okasa baako na wode kasa foforo abefam no etan ene adwen bone onitrim enipa so na mka ye na wo kan kura no ko no nya wo dia wanchi nya wo dia wo wanchi ankasa so asem wo ho e de o dia kwana ba wo mene ne kono onu ko nya ne dia no nka wo se ko reba asante kotoko no no edina nkrofo ti di eti pempem konfo hu bibia mfa ni timpim duem ayempo asante kotoko boafo akon na na se etu no no aye kunumado aje yadamase se brene do nyamunya adaje na mo hwe eyen enne so so bio eye da foforo yatena se aye baba besua de afa ya sante samo ena afa ya mamre ene ya mane ho de ma yemu yeduru ene ya mamre ene ya mane ya mamre ne ya mane so de nananom na yentua no eno nti enne yatena se ye baba besua ho de Dormaa hene osajefo osi ade yo agyemanbedu otosumyenu a woye bono Regional House of Chiefs chairman e de abetu dwa se brekum woni brekum eto nkwanta wonwa pai brekum ni tumi se obeba Regional House of Chiefs enhia mu bia se bono man no so eye bono eye ono Dormaa ensoko suma eni wanchi ni won waka no so ebodwa bia won tonsa emfamfre eye brekum ensem beto odwa ne yebusa ne se bi so se bi nyado so ne kano no ye ba Dormaa hene wasa tumi no anaso woni enu ntene ye ne nana Tabi Acheampong twedem ponyakopon de na dom yen ya da ye ba ne na so ye yenhyira ene ne baba besua ehho ade yie pa medi e de maame fozi me mo hena tena se me emfa adesua no entom so mo tena se ya me de maame e ba shona po me nyankopon adom boko oni wada ma ne de nam ni o yo e ma tiefo ne asanteman ana Ghana man ana ewiase man nyina ya ma obi aha ya hanom de eya awia ene eya awia nti omo a ade asan omo na ade ache omo nyina ene ya wada amamra ne amane ya kwan so no ya woda no ya na tuntum so ebi omo hu se ebi bi se enye ntokwa bi na asi ene nyime ne momo de Dormaa hene kan duru ba bi ayese ntokwa ana woko nti wo fra tuntum ana ese ne kwan so ana no na se ne no aza me di so pepe bisa Osma se tuntum sa. Omom de se oye ode e pe hwemu. Nti fita ne tuntum mo abra. Se ye kan se no fita. Nti bia wo de kan ye nipadua no ne de firi wonu mo ba ne hia. Na ya na ye ntale hyem ye ntum afiri mu no e kan to de ne nso de firi wonu mo ba no na me hu otiri mu adwene. Ene pa we otiri mu. Abacho, that's a panso. Oyi no wada ma de Dormaa hene da ba betu dwene. Yo. O se watwa eye brekum idin ye free Regional House of Chiefs eye dwumadi nyina mu o hutumi sa Tabi oni hutumi eye brekum for enshanase na de toso bi so nyo na gazette ahemfo no ohini bia ya gazette ni bia no Oko House of Chiefs no nyo no Dormaa hene no na gazette no nti oni hutumi so baka yen se oma ninsi ho ni etoso bi nyema bia oya wade ba abontere no me nko am de me hu se onye leader onye kandifo we se nti se ebre sa abeso mo sa ato aba ama ne bi mu ana na ye brekum Dormaa hinkro ene empen wo mo maka wo ebru nyina na nti wo mo nyini ba foforo bia president foforo bia emfa ma no te se wono ana wo mo hu se wo gu no nimase ebi wo ho esan se de edi nkan ene me bia
edi ejamomom emfa asumdue ma ewiase ne Ghana no eno na ososo de oye saanete yawudie bi ene ehu bi hyenemu kase oye hu a waso nde nsuo bia oye hu omu de santehene eya opeso ebet owia na akana hye na wapem one ebre kakra mu oba abontene ebeka ensem bia na ensem fata ni nya edi bre kura no na ka de nyame ayi wadom o ye judge wasa bedi tumi ese okura mra ani tumi de nyankopon de adom ebeka ho bi so ye nyansa ko wiye bibia wo wiase abetim de aya ayi but enema ne mensa no ba ko de akakakra kakakra enti wonhwe no ma na dwene mra so ba ko de akakakra sa nyame ne mensa na ba ko de akakakra ye nti ameka sa ne se ebasa wo mu a wo fa ne nsem bia no a aye court bia no e bia onhwe atentrobo no wode amma ana wode abua wo mofo o ti me da sa brawa na was kraso de nti ameka sa ne se o ka brekum asemu o ba yie ebra wa yie ho asemu ba o mo no tena ase e ma woda e do ma brada no wa mpe ne ma ana mo ma ukuada so mpe wa ma ya wada na wo ba no a opim so e ba no ene na so ba sa be na fi se o ye ne sa na nka asumdue de na nka wo pe de to so biom de bekumfo ye se munnim na se bibi ho na se entichima na se ehamoa mo fro bekumpanimfo House of Chiefs ho awo bro ho na mo matena se de na weni ba no motiom anu asem ansana se obetu na mo de watu se we judge o mo bi anka na asem na o ka je se mabua na fa matwa odini ya ma ho no bi mu a se wonum de oye na che se ohen wadama ese won so won atwa brekum din efre ye House of Chiefs de to so biomo nso so no eye won dwumade bi won wedi no wo brekum bedi no wo omon potam honum nyinaara no won to nsan frɛ brekum se brekum so eye ne bibi nso a mo no so ento nsa emfa frɛ no saa ne sese wo hene kese anas wo hene pon ote se Dormaa hene ote akonya tuntum so no a wo saa eye mranimu ni no saa ne sese woda ne so adi eno na mde sha ase ka se enema saa miensa no ne kura no eye tumi na nanu makonye kura no ye ka tumi esa se we no utumi ne nso nsene no ana waka ne tumi di ahye ise sante hene nko ana bitimi aka brekum tumi ahye ono so wonye na adwen ana wo so a wo kasa wo ka ne tumi ahye no ono ye pe ndi se bebi beba na mo hia ebono na mo to abare brekum be president ya ti de wo ye ba ka na so ti benchi o ati se de nka wo bi bobo na ti ben na wo hwe de wo ye bia ne ye leader enche se wo ye leader wonnim wasede na wo bie wa no ba ko bia na waka bie ma no gwa no waka eni ma ne bi ho no mu a wonya ntobo ase ahwehwem asem ya bai o ma Ghana ma nyina ate se eye wo ya na brekum fo be feel dabi o mba feel dabi no na eye we na akoye o so ye to aba na yi wo wonya national ayo o ye bronko a o ye national tisi ankasa se national ba na mo de koduru ho no sisi ya no a se de wo api wo high court no asemi wona se nyewe da so de ko api ada ne bibia si na ni ho no a de oye National House of Chiefs ho no mo ne ntina ase se kwan ya ye nua brekum de ye fa aso ni fa aso ko sisi ya o mu si ye kwan no we ntine e pese ne obibi ka na se brekum hene ba na se ne mpanimfo ba na mo kana se anye ya ana wa asem bia wo de bo national na de ntina ka asem bi si a ye de firi ba akom yinu yesa na ye de ko wan kasa wo te wo sisi yi Dormaa hene se nkonwa so trafo bi asem bi si a efiti ya na de asem brewo o mu hwehwe mu ansa no mu de abrewo omufa mane kwa so ansa enti se wo sa brewo hwehwe mu na mo kwotena se nipa miensa na na bi na mo so wo nipa nso na mo nipa nso no se ye ka ewe sisi a na ye ka ebono ho no a
ayi mu ka ho bio enipa nso no mpa wa enipa nso na mu ka ye no wo ka no kura no ko no bi ko no nya wo dia wanchi nya wo dia wo wanchi ankasa so asem wo ho e de o dia kwana ba wo mene ne kono no ko no nya no dia no nka wo se ko reba wanchi de no no won ka wo se ko reba o mo odo mo apiepie mo nyina sa na odem de ko hye sampa achi a ni nguase poto atoe e na na da ko sampa he ne ba he no ko se kwanso sampa he ne ba so wakwa sampa he ne ba ene me bi won ma o mwa o man no na sampa so ba ne sampa so e kobo no regional house o ko hobi ene me bi won ma onto no bo ase o ka mama so ka mama wu ni mama mere amama be na wo ka mo ko ka ho asem ti aye ka wasem woni ma wo ka nyina utum futurogu enipa ni ensisi so enti to bo ase ne nkyere wo abakosem na hu no se de sitie na wo mpanim fu wo fie no entu e bo ase no nkasa awo dem ansa na wapie na yemfa buku no di hino de wo ye de da bia uti social media na di hino sa na ye di no na mfasa ama na wo ma ahenia aba fam wo ma ye no magu ase wo amama so wo mo se mu ko he Ghana ana ahensem ejadam ensem bia baka bia so nsisi so ndi wonya abotre na de wo no de wo hwehwe no aka ne blaka kra bi o aba no amen kan je se de wo yi aka ne blaka mu beto aba e beto tia no wo beto tia no bako kotena bench no beti ba kaka ne nsem no kaka ne bi mu a tumi we ya wonya no kakra no ana ade yesa no unni national po unu national ana we say no to man ne me no ma so ma ne mra fom ohene wada ma hu ni se anasa se de Dormaa hene eyi na asante enkura hodo a ewobo no bebe oye chairman no edoso ne ntino aye wura nso so yanya ne nti yese yewe besa pija ma hene no hu ni se nunti na Dormaa hene hu se ne dibre no ehihim ntino womra bonte no mekasa na emu kasa wo kasa no eye ono anti ena wo sum eye no kore ese de wo sum no sum ne se di o kan nyina o ka kosisen ebrofo o kuro bi kura mpre di o ye ne so ana wa nkasa so ye ka bono so onya bruni ukuro na akofiri obi bi ntino akofiri ho no onya bruni na se wanya president edi wo ho no ma obetutu niema ama wo mo hu se wayi bibi pa de ato ho na daachi omusu anya bie no ebro no ayete ye no ebadabai House of Chiefs no ebadabai nya wo mo de no musu nya wo de anam se ebadabai enche ti se wanya wo de na mo start ya eniema bi ho no a anka wo wadi kan ai ni pe bi besua no o mbedi wachi asua be se ba wa hwe ase adam tawantawa any history entiasiemu a wunni history nti wukana wa social media ni padodo a eba ba kire history fi se onnim no ba se ya kan history ma ni tie nti na heda de betum saa o se animdifuo bi ni bebi ni medini ya wo hwe wo fo maba animdifuo bi eka wabakwasem ma wutie ye de metimi aka ni ba akopɛ ono no e wa abrochire ba akoso wa Ghana ha omoka abakwasam no ye pa so usua na wohwa odi sua obi bu aye kwaka mo se buoi papa ne ye no kwafo a onim abakwasam no mfa bibia wada so ofi se asanteman na bibi tia ne a oka ne straight se Dormaa oka ne straight ye bro oka ne straight anda na kapere pe ye se bi no ye mfa ntra Ghana ha se de asante hene kasa ne sa bi na obi bu ahe wade no kore adwuma tinyema ne bi ho no ma we mpapa mu unnim ye na ye kama ye bo aba so said de obu attention de ne wo mo do matum bebe wa wo hwehwe mu ye bebe wa no so abegya o ka say justice no so wo mo bua asem said de gawa ai ya suprema ko mu ko left ya o mu ko right ba ko left to bo ase hwehwe ne madi mu na ye nim difo ye sua bibia firi wo ho dia mfa ne mebi won mo baba kan tra wa kwatra se ana se o ma social media fo na se o mo nyesika onya di tu mo anu musu di atum no sika da pema wo mu na o hwede Dormaa hene eyiya na ekwakoye se ase eye tan bi
ene wo de ma asante wo hwe asa na asem nie mu obuase mo a na sa wasanteni asem mum ne de nanimu a obebua ne sede emra ne hye ne so wumua no na o de ya de wase ba kwoto no na se odin no akan dini no hwehwem na ye efiri kumase ne fra santema mu a ene mi fi se no de emra wode ye adwuma de nanso itimu po ho ade na unko a wofa so wa santema mu abokosem kura no ebra akonya mu to ya wo ba bedie no ukọ wa unua mo ho no mo kwa kopa akonya no eyi boma na nkanya wo ene komo hwehwew enam ni die no mo hwe no ho tu ni ma bakosem wa nto bo ase mo man nche na de patapa ala ba ya still wo die si ya no wo mu nyina age mo nsem ko mo dia Dormaa akonya wo nuanom boma ala yiw ala yede wadi akonya anso de na gomo pɛ no a ho no no waka na hye enam de na wo penti no ana ba wo nim history mo nkyerɛ wa o kasa gumu saa na se de ko so na se boma eyukru na ewo tepana wo mfisi ntwe so kɔ ho no boma se ne nuanom wo mo enu ntimi enhwɛ ese de wo ye na nkasa na ono ana de sibusua wo firimu na nkasa ebonyo so pi ebinom ti asantemam ha a me no bi ti mi krom ha no a omo ne edi nkomo a omo kasa o na ene me bi ho no a ye ne nye ho sa me ma ewo Dormaa ho endi se wo so nkofo wa ha o ye di aware but emfo wa ni nsi ba akofo so na nta na wo ye de wo kan ewiase nyina agya tuma ya twa ne ya tworo bibia na obesesa enti hawo bedu baabi no ba ha ho dibra wo pe so pese okọ bo abaso wa ye sa adwuma nyina koduru baabi afere baabi ado kofa ni sa adwuma wo nyina no wonya hunu ho mfaso afere baabi ado kofa ne se wo tumi se wo ka che bi so bi nsi ebono ho house of chiefs wo no bi nsi ho na jiso be pawo chew kwa be so me pawo chew ti se santehene ne santehene nya abuso nya jihie wie no wode no be kire wo hene wi na ye de ne ba na wa pamra me yahwe se Ghana mra no e kire se wo Dormaa hene utibi ka kire se wo ensi ho a na wa be ka me yahwe na ohene wode ma wo hwe eisa de eyie no eye brekum eyie na eye emra amma Dormaa hene ho kwan ama no amma no wo hwe na ne tirimu pa no ode ba no na eye de esobro so a ya manu amane no asa ayesa abaya de so bia so no enu nti wo ye de wo yi na do de pa na ntimpo na ye papa anasa na ye bone na se de wo ye wa kire idi se enipa otu anawo baako okasa baako na wo de kasa foforo abefam no etan ene adwen bone onitrim sa na me de meka no onye leader obetimi aka omaya bom nka wo hwe ukro din no Dormaa endi nka omaya Ghana kran ka do ye nka obenye se wuni apanyin bi santehene apeja omaya na kodru baabi nka mo boni chi Dormaa na ekoso nka omaya ni peja nka yo ukro din na ka yen mo fe se Dormaa nti nka wo so do no o ka se mo de na wo de nyina but wo de wo ntitimu oba one na wa hyehye se obepe bibia ye se sanse ya duru ebono na so nko di si ye se nko di hia anya na nanom ekoye na eno no na dwene wo mtrim no na enipa no bi di kan hu no kwan eno nti na ma na nanom e de emra tabo to no so no na re tabo to no so kura se omabi no okwata se ya anye yi mbokura nyu no kwata se a o sa hwe ne nchen a na enero bi siri nchen na enkura nketenkete ne ma ana tiri nchen na obomoguo o ya zi bibi besi e de na besi ene ndam ka se wo ye hufuo no ende bia meka mo so hufuo onye be ma
Nyasa mema oh wanya bema mema nkasa wanya bema e mesu na ya no makasa oba ana ye jejejeje hufo no ana posu da bia me wo se jata e po bia che no a poso ba chete o pa bo bia che no be poso o kara ntum no wo da no na wo de wo so nye hufo a o ye na wo tiem o po bia bajo ade na wo tiem ape so hino wada ma sede Dormaa hene esi eye no hui sebio so sebio nyato anu susumina so se Dormaa hene ne nya krobia refi asante kotoko hene me de na wanya tumi ne se o hen eye o hene kasia enka de Dormaa eye dawo bekumasi enko betima ba befa wo hena hemfie ho de yifrim na onya na asantiman ya konkwa sumu omo ya kwese o masekra no a ya di ye homa sa bra na yenka momu aye ka bomo ekodi yemo so omkro ba yedin omo di ahenie ni bidia omo se omo di ahenie se de na omo se de ede no mo hunu nipa ya sumo wo saba na asantiman na yetishe o mase na ye sumo mo omukura nkasa what is the java aka bibi afa bi hunza tepi na so wono no Dormaa hene so sin dwonkyira wono me fit ye ka hini a ko wadi amana tren sirase no ansana sante hene abeso mu apagya Ghana nyina no odo ko ankasa ade na ni jibu aya na be bia so na wakasa atutu ayampi ai omanu monyo omanu monyo nti se bosume wanso video ansine so anka asem bia nti be nde ibekuno na ibetwanti ana ale na abre bia pese ni pe hunu sese wanso kasa be ba yempo asem kura tie bi mu o kasa be yempo asem kura tie bi nese wonu musem nyina asa ti wonya abotre no me mfa so mbie ntira oman mu na de o ye ndie eduru ba bia na o hye abufuo ya num se bi no se nyem tete yepa ane no bi ne ya die nipa bia betima ye bia no obi betima ye bi o akodro ne hia na die nipa timi ye no nya binum so ntimi nye anu tena sante hene ne kwadum se obi nya se bi obeye bi no de wutimi ye bia no e bi obi so ntimi nya bi endi ga won kan hu se o bibi wonu mu a e bia ko bi ni bi na mo no ho ban na won nya sa asem na okaka no obi ani chiri mo odene awo bibia no hwe one ne kasa ba ko mi no owa o yi sa na oye ya hwe Dormaa hene ni bibia no video bi o bibia ya mo hwe dintimo dindo ya no aye odin sa o pe wa bibia o tibi e bi o so o pe wa no to no hwe nim se ya won ne pe bo kwa no po bo se o hwe mo no aye de no se do titim mo we so no ko se bo ni hu se won ne kasa na awo bibia sa no hu se o fa adwen foforo sa na Dormaa hene te o tena wa no plane ade o de beto abom ama oman ma ye he wako brokum ye wu afrim o de ko share sampa mu yesi sampa hene afi ekoi ye hwe o de ko se kwa eno so ya je afrim nsem ade ne nya wo dia o nkunuru ho wo ya hwe ho ade nya wo dia no wo ba wo na no aja pade no abetena so nti se sante hene ne na ba bi mu kokodu ye ba bi ne mpenifo na ahemfuguo no na enne yesi aboboro enti yomfa kuro no nchew na wo wajapade ya wo kwa sisi ya wo ho no kuro na ayi Dormaa no ya kase fa abisibi chaye me odi bechaye debi ada na ba mfa kuro nchew na okwaji obi kuro abaka mode ho saani ma ne mfa ntena wiase ti wonya abotre no ma kasapa amra ne kasa mu na saani ma mensa no wonhwe ne ye dia ka achi no na nem ti ase ni no wonpe ayire opa obunya no ntun bo so no hwehwe o hin wada ma ya se yenya ne ntie sa na se yenya nkrata bia edia dance se Dormaa hene achro ye ne panyimfo no bidia na se nkuru no mu bidia wode o maba National House of Chiefs se o momma ne ho kwan na ompija o musema hene my hene go to me se opeja my hene obo my hene e kan osanta hene ho se de ono na city a o ye my hene
ana person osa page bi man e man hene se wona me kuro no de ka man hene asem no kuro no nyina kase ni hu se enyema papa activities bi e koso no kuro no eso a se nipa na so yedi kuro mu a o prebi bi dia ba kuro mu bi mu a yentime ma di kuro no e se ne hene e bere mpon no na se ne man hene ne kogina ho se de ebono e sunyan e ba na sunyan e yedi kuro but e hu kuro no kase e ba ye capital no ana na e peja no ndi so bibi sa no ya emra kwan so no wode akotom no e fa ba bi no ne nsa betimi aka se e kuro in what the National House of Chiefs say. Say na mka fa baabi no. So wo de sere na akọ. To ko na se o mo wo honom no aka se mbom. Na se amamre kwan so na ye mra kwan so no mo de ma na ye ya. Mo de ba ma no. So bi se no kwan. Sante ye no epeja no be no de kotum. No mo se no kore amamre kwan so ko so deserve a ye de tum ma no. Ala de sante hini bia so no a etimi sesa. Debi. Enu ntina na no wo ka se wo se ohini bi o ma bayin bi ba na wapaje ohini bi asiri ohini bi no enye sa we no nyina wo nyina wati be bia de akofa ya wo kan nyina wati enti onya abotre na onyo nim de no ane mara no no anim dada no omum fa sa amra kwan no aso ne se de wo hwehwe no se ewumu se se de ma no na no mutena so de ma no wa hwe mi o mo amfa ma no so obaka se wo taa no Oba be jira bondaro ka se National House of Chiefs President Tano. Oye National House of Chiefs omo wa amamre bo omo ho ban a emo omo ho kwan se ma hene betimi abo ma hene. Se amamra no ho a edu be yesesem. Ahemfo ni bi on mo a na omo nya ma hene. Edu be kan ho. So ko no kra se ni na de ye ka no amamra no ho mo yesesa no. Say 92 constitution no it's almost as some no be ebi afrimu and so mo hwe na de o ka no esisi so na boa o mutimi sesa no ene se nya honko ene yo mutimi akọ ogwadum so mo so ya ma hene ebi ono so betimi de bibi aba se ebi a me ko sei no so so ayi se ntimi so me hia ma hene ade se ewi asi nyini ti duru ba bi nipa so bem no yesere bibi ya de agwon toto no ho se eya na nso be je bi achi onu ni nyina ntimi nya pe se ono betimi amu nyina aba no na ba pe se ya betena ho ma ya ntimi da bi achi se mo ekọ apam no mu dimitri pam no ho se ampa no kro o deserve de adema no onu ne de na no wo ye no se onu ne ebono na wo no a wo ye chairman no na sampani ho na brekum enso so eni ho se kwani ho se sampa aba se kwa aba brekum eni ehwe kwan se brekum beba na aka ba akopɛ ebeka ho a na asante amahena omo bono no omo ba be chen won a omo so omo ya bonofo no omo ba be chen won enti se yekoto aba next election na asante amahena no aba no se na do mutu no se na obetu do se do de yire se enu ntina odi ahopepre de ahemfu bi din akose yempejo omo mahena se do so ba ka bono House of Chiefs no honana obunya na ato aba na wie amana enye sabre ana de o kana so ade se de na ode akọ na o sere made ni ye create pa mo se yemfa mawa ye hwe odibire o kasa ani adwem po a ekura wo a wo de yes ade no ani ya ma obibi na ye hwe sabe ya de wo tutu fam ya ni bia se me kasa eni ma me ensen na de wo ye bia ye hu so mfa so a ofisi bi beka ho Tabi Tripo no wo pass wode ye no so wo sesi ya wo hyase etutuja keka nsem wo hyase be se emfie miensa se emfie nani busumi bia wo so afidesi wo so ka asem foforo busumi bia wo so afidesi wo so ka asem foforo na nti se wo ye we na nipa hu yi wo mo ado mu kodo so no mu ya adwe pe o wo mo no mu kodo sa na wo twato no a wo tumfuto gu nkrofo ani no sa na obekire mo mabaye ndi we say wo mu so a wo kasa kire ne de wo ka no o no so say o Ghana ha wo
Omo house of national no so no e doso omo so anim before mu e free bota region no nyina dodo no nyina be hia no ka bo mu se de wo ka no e ye dokora a aba papa be pa ne ade papa be na nya afi so nti ye di bi ka ho a ebeboa die kwa kaka no kwa no hwitim undi ofutu pa na hu se bi obi be ka ho ba ka asem pa afa ho ndi die o ya ndi nim se kia na ka na nsanka na nso akaka bi na ato aba no be ka asem na se ira obekọ akọtena bench na ya akọ 5 years nso bosu bi ya be ka de ope Ohen wadama ohun se na se enka browse senka National House of Chiefs e kan bibi e kire no e che ye yura do ma hene obi an ko ye complain die na nanom enyansem eno no nti ono no dia a obi nye complain kra na oto ba bontre no why na akoye complain dia ma National House of Chiefs say Dormaa hini you say timon no ne ne nka ho asem na say nanom de no panyi due matemante papa epe nti why na de ko bant man na de ko ana say yen ko fa Dormaa so hene no fanko ana say yen ko fa in fact tepa man na mfa kwa na ana nko ka se Dormaa hene ye we nti mo mfrɛ no mo na nkasa de meka we no nyina no so obi nko ye complain e ba so ba no ni nkomo a se me asem bia meka ni so obi anko ye complain ohun ono no de a wo ka se wo mo obi ma House of Chiefs mo ko adu na mo lete na mo mfrɛ mo ho no ba de nti na ma ne ba saa no meka ma se mo nti no mo kana antomo so mo a se de wetimi adi letter abasa wo pe se yempeja amane bi no na mo letter na ba national na ya frɛ wo mu ye hwehwɛ mu wi a no so de oye de anyeye amfa mra kwan so ense se ne ko ba sante hene ba ense se ne ke de court judge no to so ni nyina no na hwehwɛ no enye ya ade wo ka asem bi a na nanu ma hwehwɛ mu ama mra no na mo ko akotena ba bi na akofo nipa densa ne na bi a ebi ko wo mo kasa kwa no mu ni ho awo se nipa nso mo so mo bro sa na ohen wadama me yenhwɛ se ya wo ka de working ekwan a eye brekum na nanu matena nkonya efa so hyehyɛ eye mahene dot yie na omode bi koma eye Dormaa ama no asante ne akamre mu no ne kwan ano mo na mo so no na mfumso bi wo eba mu a esese omokɔ Dormaa ho ekokyire bibi mu kyere no dabi me na me de mayie nam se tam se na aba ba beto me ene mabusua ndu ndimi kan jira se sa tam de mabusua no chenchina se dase no mbetwe me ye ni bere sa ama ana bibia wono kwa so mfi se de mu ye bibia na bia na omfo ye te nananu mo mba ye nyina na hwan na akwatena ba bi di chini yasi ne so se ya mfa ni di ama no omo no tena so ma obnada o si brada na okotena se ya wo se nye ma ene msa ma ukuada no afa do asa baka se ukuada no so nyama na me pe ya wada no a ene yo fa se fiada na ya badase ya badase na ebu akonta na ohen wadama ye hwa asante emre mu a ana se emre ba asante ho ban ye wura ekohwe ana se ye wura mahene to a na wo firi mu a na ye wura ekohwe na ni akini na di nkwe twatoa emre mu no ne amane kwan so ye wura kohwe na ni achi wie no ne di nkre wia esese wo bi foforo kohwe ni biom ana se ye wura ko wia eto atwa okowia bibia ne hobi jana sa asante mra na brekum faso oh ade da hoda ade da hoda sante hene enye brekum enye sumo na sumpa o masomo a enye amahene nyina na efiri mu asante hene ko osum kotokofia na sumpa epejan
enti ebra wo kɔ no enyo so ewe mefo no mo ebe wo mo Dormaa ho no mo ewe no mo babi o so wo yefo anwa akotoko o mo nyina ka ho enti se e kase dase dom se iba na wo so pese odo de kakra be ntache de ba be wuro mo dia be mo tietia wo so na akofa asema ba enu nti na esi ni kwan no enu ni ade ewe ne ya ne member sema no pese wo ya se wo nsuo hwe no enso wo so adwo se nsuo ebi mu ka se eye yewura ekọ brekumu no wode dom koye da yewura ko ba bia wada ma ya wuku bi edom yewura de ko brekumu no yewura ko anwona okọ eye chebi ni nyina wuku bi ena wasa ko kufodua edom yewura de ko brekumu no sa eye yewura akwantu ni nyina mu no sa dom kro na enu bi ne yewura de ko eye anwona ne chebina na anase na ebrosa we de ebroso dodo na yakobia wendi etwam esene sa sanse na de nananom bi ehu ana wo munyina so pesom do mani kohwe na nano so ba osomsompa oni obia di ni yie wa santemem ha nti ne akase dofo pa bia wu a na dofo dodo no akojam no ono no oba se wo ye asantema yie no ba bia no ha BBC wo asantema mu a na ebia wo ye manhene na ewura ekwa no oje akire nti be de na manhene na wo maka no na ye me a ye wa asantema mu ha no ne ahefo nketwa na akase nyina na be de akase ye de yemkobi sesi ya ebre ne brano muni me esra kakrakra ebedu bebi no de etimi manipa ebe fie pii eyeye aware se baako ne yeko kise eye bi asi ebia wo bebi na se eye bi asi me bebi a na se bia wo akirichiri bebi akora no a edom ne nananom a ono motena se edi sa nkomo nyina ndu fi se nananom de mu dom be ka me macho de sadache omdo dom be di wachi amohu sampa wo dom sa na brekum ode no gijaye e wa santema ma nyina Ghana nyina ndi se sante ne ko na ye ne wa no nyina yesu ehun ne modem obo na ekobia ohini bia ye ne dia sa na tie ti se de o ka se rawa de no on be bi owo ebi obeba emuwa enye nya ne bi hu no ndi se ebi o so ye hu a enye da nya no timi ba ndi obi asom no ana ye de ma no ndi se Dormaa hene sesi a o prese open house of chiefs bi dia ka no ho so o so mpa na o ka kasapa de a we nka ye efo eno anse go ba na one nura opem so abetena se me wura bia we na go opem so amakwan a kire se fa ha o wata na chi na ka na asoma dwe no na momo ko jatafie o go penatu ne se bofo na body dede na eba eso bete china obechiware yo we no da ma na ne kase mu no o kase enka won ja o mama won ba ya enanka won ba no mbeto se yura te ho a enkomba ba chia no anase se nke yura beto wo man ka yura on so ba be nke yura ba be chia wo wo hwa yakoma pam ne kwan paso ena na wo ka no enya ne kore se ade se yakoma pam a ka ahyase no a brekumfo etoto ne ma no godiso efuto bi a emre bi me no kan me to no enko wo betimi afasa akwan so tripo ewu nie epese me di kan na me kwotena se na me wura bana so mu pagya se di ama hen nyina pagya ma pagya mu obechia edura ntimatimi ato no mu ene kura ne ebra metimi ne ahia na me hunu bo so ni nhia ada na ka ayefe no wi o transa ko na kwa aba Saudi team papa bi e kama wa hemfo no munyina ate ase a ka we kanye o haw ka sante ne so maba bora mane se die nti a Dormaa hena betena ho we ni wenti opese oba na ehuru se asante ne Dormaa bibia ne ho Ghana emojo na bia nsimo ne ka ho ma asset piece ese me ka se ne na ensa no ba ku bi ho ma na aka fo bunti no ohene ma ohene de he
ohu eno a enka saati mo ketwa tie niema me ensa no tumi ena de he so do ma hen de tumi owo bi nimde owo bi no hena ka de he ano de ono abi ho asem ono abi ho de ko na se niema me ensa no enna wonya o de ko wanim o hena da ba ne de eye dodo ma han hene e de ba de ba eya na yesua ne ma pie so ha ne krakra na ye so de so na asem ena wo e de ma sabi unua panyene do ma hene sanse me de se video no eya na o hebi na futu no so ya wo fa no fa won mutu no fo no fa pa ni mu ya no bo apa afutu e ho no ya na de ma hene sabri sante hene e be di 25 anniversary ayira omaimu enipa waye no ha de kwa amanone oyeye e de bo Ghana ho dawuro eton Ghana ama Ghana ko na nim nyina no obetrans ya no baako ayira National House of Chiefs benya bi aye ebono House of Chiefs mbenya bi ona president nka de be yefe be yede e be ya anwanwa ebe wiase nyina hu se asante ana Dormaa ana wiase ba bia na ntokwane ho ka be fa sa akwanya so adi ebronfo anum na maba na nka maba chia asante na ma ntiri nkwa ama na yefe ndi sabre ya nka fitiase na no nuanum mo ntoto ne ma na mo nsai mu na wo bedu ho no ayefe ya lete mo nsa beka bi ka wo yehu mfrim eka be ma ni paso do abase dase de ma hene ba ka be makuro no apagya ama ne man so ayefe na fo ni mbete enu nyam bete kire ho na do se kinchas so beba na oba na dia so my speech ya ho na oba mo hu se sante hene king o abra wo so wonye king Prince Charles ono ko obi a mebi nkwa na beba bi ndi ga wo so ko so bomoda na bonfo no nyina amra we boko so ana no kan we nya dia o kan ya me kan dia kire nya bi no ne me de odo mu pepepe na mka je onno nua no ma wo no nyina no ma kan bom na ma ba na amane ne amamra efe de fi so ba betimi aye na me hu na ba yi na ya ba be hia na aye fe edunya mi jamo